day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer. Every day to pray for humanity and the whole. Na yɛtumi abɔ mpa yɛ ma nipa nyinaa ne wiase nyinaa ɛbro a yɛfa ahohiahia ɛmre mu ɛbro a yɛde apɔmɔdene nhyehyɛeɛ bi te sɛ nsa hohoro na yɛkentene nipadua yɛakɔ akotia yɛadeyɛ mu no na tumi aboa yɛ ma yɛako atia amanehunu yi nanso ɛduro ne ayaresa biara ne hɔ atumi wɔ mu a ɛsene Onyankopɔn amoa na yɛhia Onyankopɔn amoa yi sene adeɛ biara ne da nyinaa ɛfa ho ne asɔre a wowɔ anaa ɔsom a wowɔ mu yɛyɛ mfra a yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔn abusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pii a mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Ang sakit ng kalingkingan, ramdam ng buong katawan. Gayon din ang hirap ng anak, hindi pwedeng hindi maramdaman ng inang sa kanya'y nagluwal. Nariga talaga nga i-budget iti pang-budget talaga iti para ti anakin pangkaan. Nangyari atan sir, aglalo idi ko idi agsasakit ti ngipin inaunak gamin. Nagdakil iti mabayadan iti ko talaga sir iti dental data ko ti ngipin. Nagdakil sir manutatan mga 1,000 hami nga kaya aja sir. Hami nga kaya. Iso nga tinitiis na latan sir gimatang iti mesenamik. Aji lata ti pinumar ng sir tap yung agsarding di ut-ut na. Talagang mahirap sir, yung talagang mahirap. Kasi pag walang trabaho yung asawa ko, siyempre walang income sa araw-araw. Kung minsan ang magulang, matiyak lang ang para sa mga anak, hindi na bali ang para sa sarili. Na awarefoɔ deɛ adeɛ ɛbɛboa wɔn no
What by ama one man qua dear wapenisa. Na ade we hear and say, Omobato de here one. Minya sika. Na vaso bi edi so every time for. And so, and faton so be a duru besi emfa he ani a na boy dine. Na de yakrama wuntumi ntunti na aduro na yakwa. Na mantimi ama ne war mo hwe every say yade wo ho na menisika. Kailangan daw talang opera. Every say minne musika me de bakwa akoye. Na erepa wo honum oni ahode ne se wakɔhwɛ adɔkotafo ana se MCGI na wama wapɔmɔdene nnuru enepa wa Isabella dendi ho adanse se MCGI ɛwɔ akɔmapa Ngayon po, nakatanggap po ako, sir, ng libreng salamin para na ene yahema ni wa mame na wonya sika kora no a wo de bakɔ akɔtɔ hwehwɛniwa Maraming salamat po. Sana po gabayan kayo ng na yada wasi bebre Awurade enka mo ho makwantu mu yene mpaebɔ nyinaa ne sɛ epɛsɛ munya nkwa na dia metumi aka nyinaa ne sɛ yɛn ɛyɛ nhyira every say nipa dodo no ani agye na yɛn mu nyinaa daadi wɔ nnwuma pam dapat alam na sa wagye wɔ Onyankopɔn di a na yɛn bɛboa wɔn a ɛwɔ wɔ Onyankopɔn wɔn afa wɔn a wɔdɔ wɔ Onyankopɔn Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan. Onyankopɔn na animuonyam ne ayɛ yie na nka no daa
Thank you.
Sa lahat po ng mga kapatid at sa lahat po ng aming mga panahon. Ano yung ne? Yaho na. Ansana yabasha siyesiya yenera di Yesu Kristo Mmara Nsɛm no. Yabasra Onyankopɔn ne moa ne n'anim adom. Mama yɛ na yɛ mɔmpai. Awurade yɛ Nyankopɔn. Agya twɛdeɛ mpɔ. Awo yɛ na Awurade Yesu Kristo din. Agya yɛda wase. Na yɛhyɛ wo din kronkron anim wonyam. Sɛ ne da nyinaa wohwɛ yɛn so. Na wofa yɛn abayɛn mu. Da ne da nyinaa yɛnya wo dɔ ho atenka. Na wompo yɛn da biara da. Na wonto sini nso sɛ wobɛma yɛn deɛ ɛhia yɛn. Ɛho ne bɔne pii no a na ɛtwa yɛn ho ahyia. Ɛso agya yɛn akoma mu deɛ yɛwɔ gyidie sɛ woyɛ yɛn mmɔborɔhunufoɔ. Yɛn bɔne ne yɛn mmarato a yɛyɛ tia wo nyinaa kyɛ yɛn. Ɛwɔm sɛ yɛde wo nhwɛ mo bebree. Agya yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho bra yɛgu so sia wo Mmara Nsɛm kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnte wo nsɛm ase. Yɛsrɛ wo sɛ ma wo tenene ɛnhyerɛn wɔn so. Ma wɔn nya ɔpepa sɛ wɔde bɛsom wo. Na yɛn nyinaa yɛtumi ayɛ wo tenene apɛdeɛ. Ɛna Awurade yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Ma yɛn ahoɔdene na yɛntumi nto wɔ so. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛntumi ɛnyɛ w'ade pa. Ma wo tumi ne wo honhom kronkron tena yɛn mu. Bɔne bebree no atwa yɛn ho ahyia. Tumi biara ni hɔ a ɛbɛtumi agye yɛn nkwa. Agye wo pɛ. Wɔyɛ agya adɔfoɔ a wɔwɔ tema na wɔabufuo yɛ nyaa. Na adɔyɛ abu wo so. Na yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Ma wɔn nsɛm ntena yɛn akoma mu. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛntumi nni w'ahyɛdeɛ so. Boa yɛn na yɛntumi nni wo tenene nsɛm so yɛn nkwa na nyinaa. Agya sɛ yɛwo pa a yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Na fa wo nsa ka yɛn nuanom ne yɛtiefoɔ akoma. Yi wɔn firi yaw biara wɔdi mu. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na yɛntumi nyɛ w'apɛdeɛ. Wotumi bɛsɛm na yɛgyae yɛn dadwene yɛn nkwa ne yɛn ahoɔdene nyinaa hyɛ. Animuonyam ne ayɛyie nka wo daa. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Onyankopɔn asumdwie enka ye nyina benchia ekomamo babi biara mo wɔ ne wiase afana nyina ene se ne mukromo mmara mu wutie Awurade Mmara Nsɛm wɔ mutie biara ebiwa mo nyina kwaba eba Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm adesua ase ana Yesu bo enkyerɛkyerɛ ase ebiwa ne anoma ye from Members Church of God International ya returns afra mo se mamaka ye no ho wo don hwere kakra yi mu ebra yesua Nyankopɔn Mmara Nsɛm yene da toso inumu a yesua Awurade Mmara Nsɛm na ye fieda na Onyankopɔn enka mo ho bio ye mama brother Eli Soriano mama mo nyina twe aha adwo sɛdeɛ mukromo mmerɛ tie biara yabato aso na yesua ye ne Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm ebia mo hunu se yegusu a yesua Mmara Nsɛm afa ɔkwan yɛfaso bɔ Onyankopɔn empire ho ana de Catholic fo afrɛ no na enra yesua ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ebetie yɛ ne mpaebɔ no ehia sɛ yɛ nakoma ne yɛ ntɛkyerɛma ho teye nanso ɛso hɔ ana yɛ nipadua kwa foforo bɛn so na ehia sɛ yɛbrɛ no ase ɛhyɛ Onyankopɔn ase ɛfiri sɛ ɛnyɛ tɛkyerɛma ne akoma nko a ne yɛwɔ nsa yɛwɔ adwene yɛwɔ ani yɛwɔ nan na yɛ nipadua no akwa ne mu de yɛwɔ he na ehia sɛ yɛbrɛ no ase hyɛ Onyankopɔn ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ mama menkenkan twerɛ nsɛm bi nkyerɛmo wɔ Korintofoɔ nwoma a edikan etinson ayinkyemu mmiɛnsa kɔpem num asɛm okunu ema wɔyere de ɛsɛ na wɔyere enso ema okunu saa ara na wɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere anuanom monhwɛ yɛn ane yɛn asɛmuti no wɔ biribi yo twerɛ kronkron no sɛ okunu ema wɔyere de ɛsɛ na wɔyere so ema okunu saa ara na yɛn ɛyɛ nkotahudi a ɛkɔma afa no nyina ensakɔ na nsaba awɔ sɛ okunu ma wɔyere de ɛsɛ anuanom ɛtene ana sɛ wɔn nsa ka wɔ bosome akatua a ɛne wɔyere nkyɛ sɛ ɛtene yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no mu a esane so wɔn nko na yɛ adwumanti ɔno nko na kuta sika ne mo ne yere enkyɛ ɔne ne yere enkyɛ ne bosome akatua Mmara Nsɛm no sɛ okunu ma wɔyere de ɛsɛ ɛna wɔyere nso ɛma okunu saa ara te sɛ nneɛma ahodoɔ ɔbaa no esi nneɛma ɔno aduane ɛne nneɛma foforo so ɛkeka ho yɛwɔ nneɛma bi no wɔ no ma ɛsɛ okunu no a ɔyere no de ma okunu no mobɛma mo ho no de ɛsesɛ na aha yi no wɔtene Paul pɛ sɛ wɔka biribi ɔsɛ ɔyere inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu inni ɔno ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere ɛronti yɛ ne tabia a ɛwɔ okunu ne wɔyere ntem ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ honam baako sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo ɛsie wɔna so nyɛ baa no bio na mmom ɔyɛ honam baako ɛti deɛ Onyankopɔn aka abɔ mu na ma wo nipa biara ntetentem afei okunu de ne nipadua bɛma ɔyere sɛ wɔyɛ ɔbaa a wone wo ara wo nipadua so tumi na mmom wo kunu na wo nipadua so tumi ɛna sɛ wɔyɛ ɔbarima a wone wo nipadua so tumi na mmom ɔyere na sɛ wo kunu pɛ sɛ wafe ɛyɛ wafuruma ana wafe wafono ho a ama no nya wunyan ana sɛ bɛnu no wo ma no kwan so pɛ sɛ wafe wonantu a ma no kwan ɛfiri sɛ onipadua yɛ wo kunu dia na sɛ oyɛ
Onuabarima onipadua ye woyere dia ɛdeɛ na Onyankopɔn pɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ yɛnto aso nkɔ nkyɛmu num 1 Corinthians 7:5 momfa mo ho enkame mo ho gye sɛ moba no pene so sɛ mobɛtena hɔ ɛbrɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ na afei mo asane ahyia mu bio na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛ so ansɔmo anhwɛ ɛronti yɛn ne ɔwɔtɛne Paul na nsɛm a wɔka okunu ini wɔno ara nipadua so tumi na mmom ɔyere ɛna wɔyere nso ini wɔno ara nipadua so tumi na mmom ne kunu momfa mo ho enkame mo ho anti sɛ ba awarefoɔ mu a sɛ wo kunu pɛ sɛ ɔne wo di mpamu agorɔ anaasɛ ɔne wo da enkame no ɛmɔ no wɔtirimɔden ma no kwan ɛfiri sɛ ɔwɔ wo nipadua so tumi momfa mo ho enkame mo ho gye sɛ aha yi na yɛbɛhyɛ yɛn ho so wɔ no gye sɛ mobaa no pene so sɛ mobɛtena hɔ ɛbrɛ kakra awɔ sɛ mobaa no mo pene so sɛ mobɛtena hɔ na mobɛtu mo ho asi hɔ mmerɛ kakra na moatu mo ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu wadadie yɛn ɛyɛ Kristo Mmara Nsɛm okunu ne wɔyere ɛwɔ nokore asafo ne mu wɔ no yɛakyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnhyɛ wɔn ho so wɔ honam akɔno mu ɛfiri deɛ yɛfrɛ ne sɛ mpamu agudie wɔbɛ sɛ mopɛ sɛ mobɔ mpaeɛ a mopɛ sɛ motu mo ho si wɔ ma mpaebɔ ne mu wadadie a mobɛhyɛ mo ho so mobɛtu mo ho asi wɔ mu nhyiam ebi a monte aseɛ prɛkɔpɛ ɛfiri sɛ nsɔre foforɔ ni saa nkyerɛkyerɛ wɔn mo mfa ho sɛ Onyankopɔn betie wɔ mpaebɔ anaasɛ ontie mo asɔfoɔ no deɛ mo tutusuo dudu ne mo sika ho na hia wɔn aha yi deɛ yɛntebea mu deɛ ɛyɛ ade a wohia sɛ mobɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn tie mpaebɔ na sɛ wokunu no wɔyere ɛbɛbɔ mpaeɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn betumi atu wɔn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu wadadie no ehia sɛ wɔn hyɛ wɔn ho so ɛwɔ so wɔn te wɔn ho ase ɛbrɛ a wɔn baa no nyinaa apene so sɛ wɔbetu wɔn ho asi hɔ na wɔatu wɔn ho asi hɔ ama mpaebɔ ne mu wadadie sɛ mo ahunu sɛdeɛ mpaebɔ sɛ yɛ ade a ɛho hia sefa wontumi mfiti prɛkɔpɛ inni mu wada wontumi mfiti prɛkɔpɛ ɛmmɔ mpaeɛ wontumi mfiti prɛkɔpɛ ɛnyɛ dɛ mopɛ sɛ moyɛ biasa awarefoɔ sɛ wɔkunu ne wɔyere ɛtɔda a ɛwɔ sɛ motu mo ho si hɔ anaasɛ mohyɛ mo ho so na sɛ mowie a mobɛtumi asane ahyia mu bio na ɔbɔnsam amfa mo honam mmerɛ so ansɔmo anhwɛ ɛyɛ ade a ɛho hia sɛ okunu ne wɔyere wɔn betu wɔn ho asi hɔ ɛfa to ho pɛ sɛ wodi muwada imuwada die ɛyɛ ɔkwan sononko a yɛfaso bisa Onyankopɔn ho adeɛ te sɛ de maame yɛ ɔyɛ no maame no wodi nkan ɛbɛka Nyankopɔn asafo no ho na bra wɔ ba asafo ne mu no me papa bu fuoyɛ yɛfrɛ sɛ na me papa ɛyɛ catechist anaasɛ altar boy ɛwɔ Catholic asafo ne mu na bra wɔtɛ sɛ maame ya bɔ asu no ne bu fui na ogya maame hɔ ɛkɔe wa ma fie bɛyɛ abosome nkron ogya maame hɔ kɔe na isane sɛ ɔyɛ altar boy nti ne bu fui na wɔtɛ sɛ maame abɛka Church of God asafo ne ho ɛfrɛ sɛ na ɔsom wɔ Catholic asafo me papa ɛboa ɛma wɔnom kyekyɛ communion paano nketenkete te sɛ brother Joseph sɛ mo kyɛ communion na ebi ka na brother Joseph awe ɛyɛ wawe communion na aka no ɛwɔ afɔrebukyia so na ɔyɛ altar boy me papa nso saa na no wɔte wogya me maame hɔ nti de me maame yɛ ɔyɛ ne sɛ odi muwada ɔbɔ mpaeɛ ɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ Awurade mesrɛ ɔboa me na me kunu abufuo no ɛnyera na wonya abotɔyem na wɔnte wɔn nsɛm ase nti anadwo da suo mu biara me maame ɔbɔ Onyankopɔn mpaeɛ sɛ ne ntam ka na wodi muwada wanidi Onyankopɔn emoa ne na ho mɔbro mu no abosome nkron akyiri me papa sane ba fie na bra wɔ baaye no
na nabufuo no ate ayera na wapempo sɛ wasan so tie Nyankopɔn asɛmfo sɛ wɔte sɛ maame agya chachabo efisɛ maame no yɛ chachabo nie me wonua bi a ɛkakakra me ɛbɛyɛ wɔ chachabo be ɛwɔ sakla me maame no yɛ chachabo nie wokɔ pasa ya chachabo be bebre no ana wɔ hɔ yɛ wɔ chacha bi a ɔmɔtaabo na ɔmɔwɔ ɛma ahodo ɔmɔde bɔ chacha na mentumi nkae ne nyinaa me maame na wɔyɛ chachabo nie na bra be papa te sɛ me maame agyae chachabo na onnom entabio na wagyae no mabone ne ye no wagyae cigarette ne me maame no onom cigarette dark cigarette cigarette tuntum bata an matamis cigarette no na saa cigarette no ne yɛbɔ ho dawuro engongo ena na yɛbɔ ho dawuro munim engongo ɔse bata an matamis ɛdeɛ na ehwam bata an matamis na ɛyɛ cigarette ne din ana wo ho ɛbra me papa ɛte ne asie no abosome nkron akyire every say me maame son daye na wɔkɔ dwam ɛwɔ libertad every say na me maame free pasai ene ye free pasai ene ye wo me eti na wɔkɔ dwam wɔ libertad na wɔsone kɛntɛn na wohunu sɛ Kristo ɛsane ɛfiri so na me maame kanada yi mu sɛ Awurade Yesu ei bɛsra ma wo bɛsra wa ma sane kosoro men sane ma asase so ansa every say me kunu anya mɛyɛ wonua wɔ asafo yi mu abra wɔson saa daye no wodi mu wada na ɔkantam sɛ anadwo da so mu biara ɔbɛsɔre abɔ mpaye abosome nkron akyire me papa sane bae na wɔbɛyɛ wonua wɔ asafo ni mu no kɔsɛm a wɔ mu wɔ ne sɛ ɔbɛyɛ asafo no hwɛ sofoɔ no wɔhwɛ asafo no nkratasɛm ne sikasɛm so me papa ɛwɔ mu sɛ kane na wɔyɛ altar boy na wɔsom wɔ afɔrebukyia ne so me maame di ho adanseɛ sɛ mpaebɔ a ɛmmoadadie ka ho wɔ no etumi yɛ ade kɛseɛ etumi kɛseɛ wɔ mu sɛdeɛ Spanish kasa bebuo no ɛseɛ no faako abodi mu nyansape edi nkukuo no mpaebɔ edi nkunim mpaebɔ etumi yɛ nneɛma bebree nsɔre foforo mu deɛ wɔnom nkyerɛkyerɛ sɛ oredi mu wada ana orebɔ mpaeɛ a wɔbɛtwe wo ho afiri mpam agudie mu sɛ wokunu no wɔyere na so Nyankopɔn asafo yi mu deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wokunu no wɔyere betumi ato wɔn ho asi hɔ mmara kakra abɔ mpaeɛ na sɛ di mu wada na bia mo bɛte mo ho ase akomo bɛnkoro na du nanson anase nansa mu nhyiam nimpam agoro anase wone wɔyere ana wokunu enna mobɛte aseɛ sɛ saa brako pɔtee mu no yɛde bɛbɔ mpaeɛ yɛde bɛdi mu wada asrɛ wɔ Nyankopɔn da bɛn na yɛdi mu wada mfato ho yare anase wɔyere ana wodɔfo bi na yareɛ emuwada ɛyɛ ade a wɔsɛ wɔyɛ emuwada die ɛyɛ ade a yɛyɛ kampaebɔ ho emuwada die ne mpaebɔ ɛyɛ ade a yɛyɛ bom na sɛdeɛ bɛyɛ mobɛte aseɛ na mo ahunu wɔ no emuwada bɛn na twerɛ kronkron no rekyerɛkyerɛ mama yɛn kenkan Isaiah ngoma eti aduonum wɔtwe enkyemu nsia Isaiah 58 verse 6 enye ye ni abuwada die a mepe sɛ mobɛsane abɔnefoɔ apɔ ahutiri konua ehoma ama wɔn a wahom wɔn so wɔn afa wɔn ho akodie na mobubu konua nyinaa Onyankopɔn na ɛkasa yi o ɔsɛ enye ye ni abuwada die a mepe sɛ de Onyankopɔn ɛsie no sɛ mobɛsane abɔnefoɔ apɔ mfato ho ebia wabɔ wutiri mu sɛ bɛkɔ akɔyɛ bɔne bi na sɛ wudi mu wada jai mfato ho oyɛ chacha bɔne sɛ wopɛ sɛ Onyankopɔn tie wo jai chacha ne bɔ na afei
Emma wana wa hom won so won mfa won ho nkodi. Na momubu konua nyina mfa to ho. Ebi a woni pa bi wo hyede so anade ode ade so ato ne so. Efi se ebi a no wode woka na ka wode wonti ama no tete. Twa konkon ne se mano mfa ne ho nkodi. Ye ne konua free ni so. Enuanom ensɔre foforo mu ne ye nkyerɛkyerɛ. Da so no kra Asafo ne mu de ye nka nkyerɛkyerɛ no ho bi. Eka nkyerɛkyerɛ wo so ye te ase ye ho bi. Se wo bedi mu ada wo besane sane abonefo po biara wo mu gyae bone yahodo enubone nom gyae enomabone ne ye na se wo hu wo bi re ana se wo hum wo bi so a ana se wunti obi home etia manemfa ne ho nkodi emfa to ho se wudi mu wada na wo bi de woka na wontumi ntua fache no ye ne empire Kristo rekyerɛkyerɛ asuafo no munsemfua fa ye na ka kyeyen sɛdeɛ de akyɛ wona wode ye naka maate onwumati nsia enkyemu dumienu na so ebinom de wɔn mfa nkyɛ o enipa yi de ɔbɛho wore ɔbɛhya wo so wobɛsan kura tua nsihu na ɛka ho no nipa ne mpo ne sika ɔde bɛtɔ aduane adi na wo san so agye nsihu kɛse manemfa ne ho nkodi yi ne konua free ne so na sɛ wo yare ana wo dɔfo bi yare a emfa to ha bi a wo yare na yare wo behunu sɛ Onyankopɔn so nya wo hoda Onyankopɔn bɛboa wo yeto aso nkenkan ase na moabubu konua nyina monsane sane abonefo apo Emma wona wa hom won so won mfa won ho nkudi mo mfa bone nche die mbio ne di so enche mu nson enye yei enso se ububo wo pa no ma de yekom de no dibi na wode emoborofo adam fichiba wo fie se wo hunu odageni a wokata ne ho na wo mfa wo ho ehu nta wo ho na mu nipa nti de yekom de no no ene no enche waduane se wudi mu ada wo nidi enti fa waduane no ema de yekom de no enti se medi mu ada memma wo bibiara akom de no wada abontene no aduane ma de yekom de no aduane inni na afi ahiafo na se moborofo adam fichi fane ba wo fie wahunu wo hiani bia woni ba bete fane ko wo fie afane ko wo fie ma na aduane ni se wo hunu wo bia wada deja mana taade enhye se wonim wo bia na ntaade enye wonya taade mpo nhye na so wo ntaade bebira mane bi abra wudi mu wada wahunu so obi da deja mana taade enhye emfa wo ho ehu nta wo ho na mu nipa kyero sen abra nyina no ye krado amma wo nyonko nipa tirmodene afrese binum de won ho sie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a afoforo ntumi nkɔbɔ won ho bosia emfa wo ho ehu nta wo ho na mu nipa yɛnto waso nkenkan ayinche mu wotwe ɛno na wo han bepuye sɛ adekyeɛ na wakwa ho san afefentem ɛnuanom hunu yana ɛno na wo han bepuye sɛ adekyeɛ na wakwa ho san afefentem Onyankopɔn bɛsa wanya de wa onipa a wodɔ no no enso benya ayaresa sɛ yesua ɔkwan pa yɛfaso di mu wada wɔtwere kronkron mu a yebenya mfaso mo amonwene ho enso de foforo mu no yɛnka yɛnkyerɛkyerɛ yɛne mu wada a Onyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ sɛ wo bedi mu wada na sɛ wode mpaebɔ bɛka ho a sɛ moyɛ awarefoɔ okunu no wɔyere a mu nimpa mu agoro mo nhiem na sɛ mo ye yensu a ma de wahom won so won mfa won ho nkudi sɛ nipa no de woka anase ehia se wotua woka bi a fache no ka wode wo no enkoda ne bio ensan kogye ho nsi ho kase biara na afi de yekom de no won ma na aduane ni na de woda de gya no ma na taade enhye
Ahinchemu wɔtwe no ɛse ɛno na wo ha no bepue sɛ adekyeɛ na wakwa ahosan afefentem ɛno nti ɛna emuada twerɛ kronkron no ɛkyerɛkyerɛ nie etumi yɛn nsɛnkyerɛne impo abɔde mu nyansapa de suafo po mopa mo mmisa adɔkotafoɔ sɛ wani din nansa woni pedua no benya ahoɔden foforo woni pedua akwa no betumi agye home won sonoma o mmerɛboɔ wo saabo nyina ho bɛte na woni pedua akwa akunti anyade wano anya ahoɔden so no nkɔmɔma yɛn kenkan yɛn Onuabarima SRI wo kan ma yɛn na sɛ wodi muada nansa etumi ma woni pedua akwa akunti ayade nya ahoɔden foforo ene de hwehwemu de ababatu dwa sɛ wodi muada nansa ama woni pedua akwa akunti anyade wanyina no nya ahoɔden foforo enkanka mpenifoɔ abɔdem nyansapa de suafo ayehwehwemu ahunu sɛ yɛn ayade edimu ayehwehwemu de ababatu dwa sɛ wokyere ne pedua ne kɔm a ama no anya ahoɔden foforo tumi hyɛ biribi foforo ase ɛma mogya n'ani yɛ mono na kuntia yarewa abɔdem nyansapa de suafo University of Southern California ayehwehwemu de ababatu dwa sɛ yɛn yɛ mfaso kɛseɛ ma enipa wɔnom ɛbere a wɔne pedua kwantumi nkuntia yarewa bi sɛ wɔn ɛwɔ patient wɔn ɛwɔ cancer yadeɛ ɛne chemotherapy na yɛn boa mmerewa ne nkɔkorafoɔ ne pedua kuntia yarewa no anakwa kuntia yarewa no wɔn mpani fie mu na yɛn enso boa tumi kuntia yadeɛ korankoro na nhwemufoɔ da babatu dwa sɛ muadadie ɛyɛ ahoɔdenene a ɛma ne pedua ne sɛ kenya ne ho foforo abɔde mu nyansapa de suafo da babatu dwa sɛ yɛwɔ mfaso kɛseɛ wɔ muadadie mu aboa yɛ ne pedua kwa na aboa yɛ ma yɛtumi kuntia yade wɔte sɛ ne wadum kanea nase aso no ne pedua mu bio na wobedum kanea no na ma woni pedua na tumi ako atia yade wa ahodoɔ ne yade bebre na so munim ansa na abɔde mu nyansapa de suafo behunu yɛn no na emuada die na Awurade Yesu Kristo wakyerɛ dada na mmom se bedi muada okunu ne wɔyere awɔ sɛ wɔn te wɔn ho ase sɛ wɔn nhyiam wɔn nim pam agoro kyɛ sɛ wɔdɔ yewu ɔdɔ sɛ nea wɔfrɛ wɔyere biara ana wokunu biara no ma yɛni muada wɔyade nti anaasɛ yɛba anaasɛ yɛndwadie nti emfato mo pɛsɛ munya adwuma papa anaasɛ mo pɛsɛ biribi esi mu yie anaasɛ ewie mu yie sɛ mo wɔ bisade yɛsononku bi ama pɛsɛ mo bisa wɔ Onyankopɔn a emuada ɛyɛ adwuma kɛseɛ Kristo aboro so emuada die yene die ɔka no Matthew ngoma 9 ayinchemu 9 Matthew 6:16 na sɛ mo redi muada mo nya mo anim bosaase nya atwomfoɔ no na wɔnyenyane wɔ n'anim sɛdeɛ enipa behunu sɛ ɔredi muada nokore me sɛ mo sɛ wɔnya wɔ nakatua dada ayinchemu 7 na wɔdeɛ ɔredi abuada sra wutirim na hohoro w'anim na nipa ehunu sɛ wɔredi abuada na mmom wɔagya ɔhono kokoa mu no na wɔagya ɔhono kokoa mu no betua wɔka ɛno nti emuada die ɛyɛ ade a wonyɛ mfa nkyerɛkyerɛ afoforo anje sɛ nsɔre ahodoɔ wɔyɛ mmere mu ɔmo di muada obia behunu sɛ wɔn di muada firi sɛ ɔmo bɔ ho dawuro emuada a Kristo ɛkyerɛkyerɛ Kristofo wɔ Kristofo abreso no ɛnya de ɔkɔbɔ ho dawuro akyerɛ amansan sɛ mo mienu na mo di mo muada a mo mienu nkwa na mo nim sɛ awarefoɔ afei mo nhyia mo nimpa mo agrom betum ho asiwa ma emuada de ne mpaebɔ na kakra ɔdɔ ma yɛ mmɔmpa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Onyankopɔn bɛyɛ na bisadeɛ emfato bi wɔ bisadeɛ sononku bi bisa wɔ Onyankopɔn ɔpɛsɛ wokɔtwa aloyas fo sohwɛ anaasɛ ɔpɛsɛ wotwa osuku mu sohwɛ biara wokɔakɔtwa anaasɛ deɛ biara wokɔakɔyɛ no ɔpɛsɛ ewie wuye enipa ɛwɔ bisadeɛ sononko mpaebɔ ɛyɛ ade eguhia enkyerɛkyerɛ a ɛwɔ twerɛ kronkron no mu ma okunu no wɔyere ne sɛ momfa
mo nipadua embobɔ mo ho no matire modene oyere awo kunu nipadua so tumi ena wo kunu so wo na yere nipadua so tumi de nti amoware ye ne frese wo nipadua ne ye nakono eno nti eni kwan se mo bobɔ mo ho no matire moden de yese mo ho no momfa mema mo ho na Paul sa gese mo ba no mo pene so nti mo bɛkɔ mo bankrom emre kakra se mo betu mo ho asiwa ma mpaebɔ ni mu wadadie na saa brako pote no akire no mo nsane nhia mu bio eno nti anya akyiwadeye wanyankopɔn animu se okru no wɔyere bedi mpam agoro de wo mu woni se eduru bra mo bɛbɔ mpaye na modi mu ada monye mo ho mfre enna agudi ya na sempam agudi ya hudu mu enuano mate ase na mene da so nsem hunu sɛdeɛ mpaebɔ ya de a wohia ase nanso wonfiti prako panni mu ada sɛ ba mu ada die mu a ye wonama bi wo ho no ma ho sɛ woyɛ wo sɛ wo nidi a fo wadua ne ma de kom de no ma de oda de janu ataade ehye de ade so wada ne so no ina ade so afri ne so na ma de wo hom ne so ne fa ne ho nkodi ebia na odi areho ode wo ka wontumi ntua onua facha no frese Onyankopɔn besa na hye wanan mu bio Mmara Nsɛm ebia nsɔre foforom no wɔn mo enkyerɛkyerɛm da so Onyankopɔn na Asafo wɔtwere kronkron no mu wɔ no sɛ wode wonyonko nipa ka wode wo eche no wi ne konua afri ne ho so wo ma de wa hom won so afa won ho akwa akudie no yenum nyina ye Kristo Mmara Nsɛm ne mu nsiesi ya ehu hia na watumi anya ahonim ne akoma mu tie bra wudi mu wada abɔ Onyankopɔn empaye yenum ne Mmara Nsɛm no mo baako sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie wo mpaebɔ yeni pedua nyina ya de ye ho bɛhye mu bi ayade ehu hia samo ya awarefoɔ wo kunu no wɔyere a mo nipadua na ye mo ho dea na so mo bɛhye mo ho so sɛ mo bedi mu ada a mo de mo nipadua nyina na besi wo abɔmpa ye di mu ada na kwasɛm a wo mu wɔ ne se twere kronkron mu de ɔba enworɔworɔ ho nkyera foforo every say wo nipadua ɛyɛ wo kunu nko adea oyere nipadua ɛyɛ wo kunu dia ɛna wo kunu nipadua nso yɛ wɔyere nko adea enni kwan sɛ wo ne afoforo kyɛ Hebrewfo nwoma etidum yensa nkyemu nan Hebrews 13 verse 4 muni awadeɛ ni ade nyina mu na wo nwu awadeɛ mpa ho fi every say enwamamfo ne awaresaifo de Onyankopɔn bebu wɔ naten enuanom ahunana Nyankopɔn asɛm ne se woni awadeɛ ni ade nyina mu na wo nwu awadeɛ mpa ho fi every say enwamamfo ne awaresaifo de Onyankopɔn bebu won aten eno nti woni pedua no ɛyɛ wɔyere anasa wukunu nko adea eni kwan sɛ owrɔwrɔ kyerɛ afoforo ye wo ma binum honom a ne ye wrɔwrɔ ye ho kyerɛ afoforo na ne nofoɔ no wa befa wa hya ataade ye hwehwɛ ntaade wobehunu ne yewom wasan so hya ataade ma na kyekye ne pampem na ne mpokua nyina yi ne ebeto ne de atwere wo Matthew ngoma ne mu Matthew ngoma tinum kyemadu no wɔtwe nuanom monti Matthew 5:28 na mede mesemo se obiara wɔhwɛ wɔ ba na ne kɔn dɔno no na wafa no na koma mu dada ɛronti ye Kristo Mmara Nsɛm menim sɛ nsɔre foforo mu no ye kyerɛkyerɛ sɛ obiara ɔbɛhwɛ wɔ ba ma ne kɔn adɔno no na wabɔ adwaman wɔ na koma mu dada ɛronti yena ye wo Nyankopɔn Asafo ye no kra wɔtwere kronkron no mu wɔ no ɛyɛ akyiwade sɛ wɔba ni nipadua ye wɔ kunu dia no ɔbɛworɔworɔ akyerɛ afoforo every say sɛ wɔyɛ saa ɛbɛnam wo so ama afoforo ayɛ bɔne wɔbɛto nkrɔfoɔ sunti dua de adwene hu ɔba a wabebe wo no fo akyerɛ binom wɔ no masa na wɔmte no aworɔ na afuru ma so akyerɛ wahyɛ adeɛ ntie ntene tu nyina agu hɔ na sɛ wɔbarima ahwɛ wo a
obenya akono bone anatenka bone ene be ma no wonya wukunu ohunu biribi sa wa hwe ade na beto no ne kon bedo asa ne kon do a wonim ne beto no yanken kan 2 Peter 2 verse 14 wo weni awareseye ahye no ma erenwo wo bone ho da wadaada akra wonase enya intimiye wo akoma aben ni bremu waye enome emma onim ne abeti onim ne abeto won de beba ne se obenya ani awareseye aye no mama hwe ani ne nkoampo ne petumi de saya wade sa wo hwe wo ba won hye ne ho so no womu ne ho na waye ne nipedua se twa ba yo wo bi adidi mu bie no ema bi mo no ma sa no won mo te se twa ba no ba ma bi atumi kodibi bo se wo kofro kaya anase ba se ye gine mu no ba ma ne gina ho no wo hwe fem bi so ba bi abe ne nofo wa be ne nofo wa woro ne nipedua nyina kire aronti Nyankopɔn Asafo ni mu no ye wo Mmara Nsɛm ma manta de hye sɛdeɛ ɛbɛyɛ mmarima foforo kon no wo enworo wo ho ntwera foforo ɛbɛsɛ ye wukunu de ya sɛdeɛ Paul osie no ɔyere ini ono ara ne pedua so tumi na mmom okunu saara so na okunu ini ono ara ne pedua so tumi na mmom ɔyere de ye wo yere anase wukunu de ne mfa nkɔkyera foforo nkɔtɔn ma foforo ye wo nipa binim wo ho no mo a won mu kuta awareseye ani ordinary hwew wo ba adwaman mpo wo nakoma mu dada Kristo se obiara wo hwe wo ba na ne kon dono no na wo ba adwaman wo nakoma mu dada ana wo fa no nakoma mu dada yei ka Kristo Mmara Nsɛm no hu bi na so awraho sem ne se ensore foforo mu ne ye nkyerɛkyerɛ wono mo de odi mu ada anyo wo mo asem wo emfa won ne wo beye enya won mo asem wo pa bompa wo pa memmo emfa won mo ho na so no kra Asafo yi mu de sɛdeɛ betumi atu ye ho asiwa ma imuwadadie ne mpaebɔ mapa no ehia se yehunu sa Mmara Nsɛm yi eni kwan se ye kon do se ye ba adwaman eni kwan se ye de ye ni ba adwaman ye wonema binim ho no ma wasa awarefoɔ ye sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛtie wɔ ne mpaebɔ bɔma yɛnkenkan ne biowe Petro ngoma edikan yetimi ensa ayinchemu enson saara na mo okununom mo ne won entena ne mudie mu saara se oyire ne adea ne ho nya den na muni woni se won enso ne mo ye enkwa dom no adidifuo bi na mo mpaebɔ kwan ensi na mo mpaebɔ kwan ensi okununom mo ne won entena ne mudie mu saara aranti ye won kyerɛkyerɛ bi wo ho ma wokunu no wo yore na se moti bom se wokunu no wo yore wo no kra Asafo ni mu a ɛwɔ se motena bom ne mudie mu sɛdeɛ enkyerɛkyerɛ no teye ɛwɔ se ɔbarima no ɛde anidie ma ne yore se ade a ne ho nye dene de gyaso abra wo bu ne nsa no enko ne nkonkoda bosumi biara oba bu ne nsa ene no nkonkoda ene wo yore nkonkoda eno ne de entempa no ye kaaye ene ne din se fa ne die ma wo yore se wo yore ya ade a ne ho nya den ne ho nya den ni pedua na mmere obɔ no twede a obetwa ahwe impo oba ni pedua brasuo mu no emre oba ni pedua nya dene eno nti na kan brofo kasa mu se saara so na mo wokununom mo ne won entena ne mudie mu saa ara se oyere ya ade a ne ho nya den oyere ya ade a ne ho nya den na se impo eba hoɔden mu a eba brasuo mu a oba ay mmere ne obarima utumi na woyere twede ye bɔtɔ na se woyɛ saa na wo bompa ya Onyankopɔn tie wo ne bukura besane afu sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn betie ye ne mpaebɔ na ano kwan insie no Nyankopɔn asɛm a Petro twerɛ ye ne mu da hɔ pefee ɔse
Fani die ma wɔyere se ɔyere yɛ ade a ne ho nyɛ den na mpaebɔ no kwan ansi sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ ne mpaebɔ bɛduru wɔ Nyankopɔn asumuo no ehia so wɔ barima wodɔ wo yere fani die ma wo yere asɛm wɔ se fani die ma wo yere no kyerɛ se wobɛhunu ne mmɔbɔ wobɛte wo yere ase ɔbaa wɔ mmerɛyɛ a etwa se ɔbarima wote aseɛ na sɛ yimpo moyɛ awarefoɔ kunu no wɔ yere na se mobɛbɔ mpae a mpaebɔ no kwan ansi yɛn kyerɛ se mpae no bɛduru wɔ Nyankopɔn asumo na sɛ okunu no wɔ yere atena bom nimdie mu a okunu no mo ne wɔn entena nimdie mu saa ara na yɛka sɛ mo ne wɔn entena nimdie mu a ɛkyerɛ sen yɛn ne nimdie a ɛwɔ sɛ okunu no wɔ yere hunu no Nyankopɔn asafo no mu yɛn yɛ Kristo Mmara Nsɛm mama yɛn kenkan Efisofoɔ nwoma eti num ankyɛmu aduonu mmiɛnsa kɔpem aduonu nan na okunu yɛ ɔyere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no na ɔyɛ nipadua no agye nkwa na ɔno ara yɛ nipadua no agye nkwa no na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asɛm ma Kristo no saa ara nso na ɛyerenom enyama wɔn kununom ade nyinaa mu anuanom saa mmara nsɛm yi mo nhyɛ ne nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo kunu no wɔ yere mpaebɔ ano kwan nsie na mmara nsɛm wɔ hɔ ma wo kunu mu sɛ ɛfiri sɛ wo kunu yɛ yere ti okunu yɛ yere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo ne tiri no na ɔno ara na wɔyɛ agyankwa ma nipadua no abusua mu ɔbarima adwuma te sɛ wɔ mampanyini enni kwan sɛ wɔ yere edi wo sum panyin ebia na mo bi no hɔ no mo yɛ kotobonku enye Onyankopɔn emma ho kwan sɛ ɔbaa eni wɔ barima so Onyankopɔn ma ho kwan saa Onyankopɔn emma saa kwan no Onyankopɔn pɛsɛ wɔ barima no wɔ yetire obi kan sɛ na so me de me yɛ lawyer ni o na me kunu de ɔyɛ me droba ni keke nanso ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ lawyer ni enti no wo de wo nhyɛ Kristo mmara ase sɛ okunu no wɔ yere de na sɛ impo ukunu insua ngoma da koraa na sɛ wo wɔ baa no na wasua ngoma sɛ woyɛ lawyer ni ana sɛ wotemuafo awɔ sɛ wobere ho asehye ukunu ase sɛ te sɛ Kristo ɔyɛ asafo ne tiri no na enkyɛmu aduonu 9 verse 24 na sɛdeɛ asafo ne bra ne ho asema Kristo no saa ara enso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu na sɛ ukunu sɛ ɔmpɛ sɛ wɔbɛworɔworɔ bo akyerɛ nkorɔfo a fa wobuo ni na yɛsetie ma no ɛno ne ade a mɛkyerɛkyerɛ anuanom onua emma ho kwan emma wo yere kwan ma ne nhyɛ sikɛti ntientia emma ne nworɔworɔ ne to ho nkyerɛ ɛno ntina ma mɛma foforo kɔn dɔ wo yere no ehwɛ sɛ yɛtoto ma bi no mona efisɛ wɔn mo tonton wɔ nipadua no na yerim ne no man mo baako ntia yɛtoto ma mona no adeɛ baako ma yɛtoto ma mona ne sɛ ɛnɛma ɛhyehyɛ wɔn wohwɛ wɔn sɛ ne wɔteɛ na sɛ wo worɔworɔ nipadua kyerɛ ate sɛ ne wahunu aburo no sa akokɔ ehunu aburo a ɔbɛsɔ efiri sɛ ubue aburo so to hɔ no wankata so akokɔ no huna ɔbɛba abɛsɔ anaasɛ ubue asi kyerɛ so ɛto hɔ a entetea bɛba abedi ɛdo ntina twerɛ kronkron no sɛ saara nso na ɛyerenom enyema wɔn kununom ade nyinaa mu yɛn adesua mu dɔ yɛsua biribi afa mpaebɔ ho nanso yɛn nso ka ho bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn betie yɛn mpaebɔ no ehia sɛ wɔ kunu ne wɔ yere ɛtena nimdie mu ɛwɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ mo Onyankopɔn nimdie ɛsɛ okunu na yɛtire no wo na wobɛhwɛ abusua no bɛma abusua no de ahia wobɛhwɛ wabusua so
ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wobɛhwɛ w'abusua so na ɛma wo yere nkɔnkɔyɛ adwuma na wo nkɔnkɔtena kwankwan ni ase atia wo Nyankopɔn ne pɛ montie Timothy nwoma edi kan eti num kyemu wɔtwe 1 Timothy 5 verse 8 ɛsɛ na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapagidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie ɛnuanom pamɔtɔ moteye na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapa gidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie brafo kasa mu na se na sɛ obi nhwɛ wɔ no ara ne nipa ne titire no ne fiefo a wapa gidie na ɔyɛ wɔ nipa bɔne sene deɛ ɔnyi nie na wapa gidie na oye nipa bɔne fo sene deɛ wɔnyi nie na sɛ wo nhwɛ wo ara wabusua hanu nti ade ɛka o Kristo ni asɛdeɛ ho ne sɛ wɔbɛhwɛ wɔ no ara ne fiefo so sɛ wɔyɛ ɔbarima wo na woyɛ tire na wo ɔbaa no bɛbrɔ wo ho ase ahyɛ wo kunu tumi ase yɛn yɛ Kristo Mmara Nsɛm na sɛ yɛba besua saa nnoma nyinaa yɛwɔ mmaa bebree no ana wɔwɔ a wɔn mpɛ sɛ ɔbɛbrɛ wɔn ho asɛm a wɔn kununom ɔyere ne pɛ sɛ ɔno na ɔyɛ tire wɔ fie hɔ nti yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no ma mɔkasa ma menkɔsra me boss hɔ kwan ansa ɛbɛsɛ ne boss ɛyɛ ne yere na ɔno de yɛde ne yere bɛka no wɔtie yɛfrɛ wɔn mmarima ti bɔnko so kotobonku Philippines yɛfrɛ wɔn sɛ Andres Desire bɛbi sɛ mahwɛ saa sini na Andres Desires de abrɛ na ɔmɛma ne mman so wɔ fie ɔno yɛ ɔbaa no barima no de bia no wɔhyɛ table ase ɛbɛsɛ odi agɔ na yere boro bɛboro no yɛn etia deɛ Kristo aka Kristo se okunu ɛyɛ ɛyereti saa so na wɔ sɛ wɔyerenom mmra wɔn ho ase ɛma wɔn kununom ade nyinaa mu ntenuanom saa Mmara Nsɛm yi mu mpo yɛwɔ biribi wɔ hɔ no mu a yɛba abesua mama yɛn kenkan Korintofoɔ nwoma a edi kan eti du baako ɛnkyɛmu na kɔpem num na nso kɔpem du na du na kɔpem du num mpamɔtwɔ enuanom mama yɛn tie Twerɛ Kronkron no se ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ni na wɔbaa biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wabɔ tikwa na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so wɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wonyam na wɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti verse 14 Abrasuo no ara nkyerɛ mo sɛ abarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na animuonyam na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a ɛhyɛ na animuonyam ɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ anaasɛ akatasoɔ enuanom mesrɛ mo muntie no yie yɛn kyerɛkyerɛ mu yie wɔ nsɔre foforo mu wonte yɛn mfiri wɔ nanumu nanso wɔtwerɛ kronkron no mu yɛn ɛyɛ asɛmpa no Mmara Nsɛm asɛmpa no nkyerɛkyerɛ Kristo asɛmpa no se a Paul twerɛeɛ no ɔsɛ wɔbarima biara a wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so wɔ no oni ne tiri ne nkɔmhyɛ na yɛka ne ha yi no ɛnyɛ wɔn a ɛka sɛ wahunu yɛn
yen besi yen bɛyɛ sei no enye no nkɔmhya yɛ ka ho asɛm wɔ ha yi no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛsɛ wɔbarima biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no oni ne tiri ni afei yɛntoa so verse 5 na wɔbaa biara a ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na ɛte sɛ wabɔ tikwa ɛno nti sɛ ɔbaa abɔ mpaeɛ a ehia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ ɛna so ɔbarima bɔ mpaeɛ a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ momfa nhyɛ mu tiri manuanom sɛ ɔbarima ɔrebɔ mpaeɛ a eni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ na so ne mobɛhunu nsɔre bi mu na mɛɛma no akata wɔn tiri so yɛwɔ mmarima bi no hɔ no ma da bia no wɔn abɔ duku wɔn de ada kyekyere wɔn ti turbans na so twere kronkron sɛ wɔbaa biara ɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri ni na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa tiri bɛnya ne die ne anim wonyam wɔ Nyankopɔn anim wɔ no ehia sɛ wɔkata ne tiri so ɛkyerɛ sɛn ɛka no wɔ Korintofoɔ nwoma di kan eti du baako ɛnkyɛmu nson 1 Corinthians 11 verse 7 na wɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'anim wonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wonyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnkyɛmudu ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti ɛkyerɛ deɛ eni kwan sɛ ɔbarima ɛyɛ ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa ɛwɔ sɛ nya ne tiri so nkatasoɔ ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ deɛ yɛn ɛyɛ sɛnkyerɛnne ɛwɔ ne tiri so ɛkyerɛ sɛ wobi edi ne so mpanini ɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne na ne tiri so nkatasoɔ no ɛkyerɛ sɛ wɔhyɛ tumi bi ase wɔhyɛ Kristo tumi ase wɔhyɛ okunu ase sɛdeɛ Kristo yɛ asafo no tiri no saa ara nso na ɔbarima na so okunu yɛ ne yere ti nti so wɔbaa ɔrebɔ mpaeɛ a ehia sɛ wɔkata ne tiri so yɛn ne nsɛnkyerɛnne ɛkyerɛ sɛ wabrɛ ne ho ase ama ne kunu ne Kristo ana ne kunu ɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ne honhom mu ahyɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ wɔbaa yi hyɛ Kristo ne wɔkunu tumi ase wɔ ne tiri so nkatasoɔ na se kyerɛ ne sɛn ɛnkyɛmu dunan ɔbrɛsuo no ara nkyerɛ mo sɛ ɔbarima gyina ne tiri kusu a ɛnhyɛ na anim wonyam enti ɛyɛ ni wuo wɔ Nyankopɔn anim sɛ barima bɛgyina wo tiri nwi tentene ana bɛbɔ wo ti ana bɛgyina wo tiri nwi kusuo verse 15 na wɔbaa deɛ ogyina ne tiri kusu a ɛhyɛ no anim wonyam yɛre sɛ wɔde nwi no ama no sɛ akatasoɔ ɛno nti akatasoɔ a wɔ Nyankopɔn de ama no yɛ wɔbaa tiri nwi egusu a wɔntwitwaeɛ no yɛn ne wɔbaa tiri so nkatasoɔ ɛnyɛ duku na Catholicfoɔ ne nsɔre ahodoɔ maakuo bobɔ no ohunu asafo de ohwɛ maakuo na bi duku yɛ tuntum ebi yɛ pink ebi yɛ kɔkɔɔ ebi yɛ fitaa ebi yɛ colors ahodoɔ ɛnyɛ yɛn ne akatasoɔ na sɛ tiri so nkatasoɔ twere konkon ka ho asɛm tiri so akatasoɔ no yɛ deɛ wɔ Nyankopɔn de ama yɛn ne akatasoɔ wɔ Nyankopɔn de ama wɔbaa tiri nwi tentene no arunti ɛyɛ ni wuo sɛ wɔbarima bɛbɔ wo ti ana bɛgyina wo tiri nwi agusu kusu ɛforo sɛ ɔbaa ne hia sɛ wonya ne tiri so nkatasoɔ yɛ ne tiri nwi tentene ne mmom ɔbaa deɛ ogyina ne tiri nwi kusu a ɛhyɛ no anim wonyam tɛfiri sɛ wɔde nwi no ama no sɛ nkatasoɔ nyɛ duku no anuanom ahunana nanso yɛn ka twere kronkron no ho bi sɛ ɔbaa
ore bompaya ehia sɛ wonya wutiri so nkatasoɔ ɛna so wɔbarima bɛbompaya eni kwan sɛ wɔkata de tiri soɔ efiri sɛ ɔbaa tiri so nkatasoɔ ne kyerɛ sɛ ɔhyɛ Kristo tumi ase yɛn ɛyɛ ade a wohia wɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔbɛhunu sɛ wɔbaa bi ɛbompaye na wɔtiri so nkatasoɔ ɛfiri sɛ yɛn ne Kristo tumi nsɛnkyerɛnne ana Kristo wahyɛnsode a ɛwɔ ne so yɛwɔ nɔma bebree no ana wɔ hɔ a yɛbɛkyerɛkyerɛ mu afa saa nnema yi ho ɛna ɛda yɛn anim wɔ ebi a yɛntumi nwie yɛn mu nyinaa sua fa ɔbaa tiri so nkatasoɔ ho nanso yɛn mu nyinaa so ka yɛn mpaebɔ ho ehia sɛ wɔba yɛn ne tiri so nkatasoɔ ɔbarima deɛ eni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ na ɔbaa tiri so nkatasoɔ no ɛyɛ ne tiri nwi na egu soɔ no ɛno nti ne Church of God Asafo yi mu wɔ no ɛyɛ kyiwadeɛ sɛ wɔbarima wobɛbɔ wuti ana ɔbɛyɛ rasta ɛyɛ kyiwadeɛ wɔ ha mmarima wɔ no kora Asafo ni mu wɔ no etwa sɛ wotwa wutiri nwi yi wuti sɛ ɔbɛyɛ setia ma Kristo Mmara Nsɛm no a wɔyɛ ɔbarima a ɔmmɔ wuti wonyina wutiri nwi ngu so kusu ɛfiri sɛ woba Nyankopɔn na wobɔ mpa ya ɛyɛ ni wuo ɛwɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔyɛ ɔbarima na wogyina wutiri nwi gu so a wo kata wutiri ɛyɛ Kristo no ɛso ɔbarima tiri ɛgyina hɔ ma Kristo ɛno nti eni kwan sɛ wo kata wutiri so na ɔbaa deɛ ehia sɛ wo kata ne tiri so ɛfiri sɛ no na kyerɛ sɛ wo hyɛ Kristo tumi ase na ɔbarima deɛ ɛnkyɛ mu nson no ase na ɔbarima deɛ eni kwan sɛ wo kata ne tiri so ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri so efiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suba ne n'anim wɔ nyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima anim wɔ nyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa no ofiri ɔbarima mu yɛbɔ ɔbaa ma ɔbarima sɛ wɔmɛka ne ho na wɔnom nsom ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima ne mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa yɛbɔ ɔbaa ma ɔbarima yɛbɔ Hawa ɛma Adam sɛ wɔmmoa no wɔ ne som adwuma mu na ɛnyɛ wɔbarima ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima ne mmom ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima ne mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛnyɛ sɛ wɔnya ne tiri so nkataso anaasɛ tumi ɛfiri sɛ ɔbaa tiri nwi na ɛyɛ ne tiri so nkataso a ɛgyina hɔ ma ne tiri nwi tenten no afei nkyerɛkyerɛ foforɔ bɛn bio na ɛwɔ sɛ okunu wɔ yere ɛhwɛ anaasɛ wɔdi soɔ na Onyankopɔn atie wɔ ne mpaebɔ wɔ Onyankopɔn n'asafo ni mu wɔma yɛn kenkan Ephesians 5:25 kɔpem 28 okununom monnom yerenom sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no na wɔde ne ho maayɛ maa no saa nso na Sara enso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara ne pedua deɛ wɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho ɛno nkyɛ yɛ Kristo Mmara Nsɛm sɛ wɔbarima wɔbɛdɔ wɔ yere sɛ wɔ ara wo ne pedua ɛnuanom monhwɛ onuabarima wopɛ sɛ yɛpira wo anaa sɛ wompɛ ɛne mpira wo yere ɛmmobɔ wo yere mfa wo na mmobɔ wo yere twerɛ kronkron sɛ saa nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn yerenom sɛ wɔn ara nipadua sɛ wompɛ sɛ kɔm bɛdew ɛne ɛma kɔm ɛnne wo yere sɛ wompɛ sɛ yɛbɛpira wo ɛne mpira wo yere sɛ wompɛ sɛ yɛbɛgu w'anim ase engu wo yere anim ase sɛ wompɛ sɛ yɛbɛteatea wo nteatea wo yere yɛn ne wɔdɔ a wobɛnya ama wo yere sɛ wo ara wo nipadua Nyankopɔn asɛm no sɛ deɛ ɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho adentira na sɛ ɔwɔ ɔyere pa enkanka esane sɛ wɔyɛ wɔyere panti dɔ no twerɛ kronkron ne ka no wɔ mebusɛm eti dunkron
Enchemudunan Proverbs 19:14 efie ne ahode ye agyanum awunyade na woyere nimdifuo firi agurade wode wutiri ye so wanya woyere pa yen kyoro se wonyankopon na de ne ma wo oyere nimdifuo woyere pa efiri awurade nkyɛn na ade edi ho adanse nie mama yen kan twɛnsɛm foforo te sɛnie wanya wonyankopon nsɛm nhyira no se wonya woyere pa wanya nyankopon nsɛm nhyira mebusɛm etidu nwɔtwe nkyɛmu aduonu Proverbs 18:22 de wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade ho aniso brofo kasɛm na se de wanya yere no wanya ade pa na wanya Awurade ho aniso pamocho mu hunu yana wanya Awurade ho aniso wa mu betenka wo mu se Awurade dwene wo ho ebra wanya yere pa atesane wonyankopon na asi wo nneoma no atesane wonyankopon na anu aduane ya ma wo no every se nneoma wo yere ya ma wo no ye twere wonyankopon donso ma wo atoda na se honam akono ana honam atenka gege wo a eye wo yere ena besom wo na wodwodwo watenka ma wo enti de wanya yere no wanya de pa na wanya Awurade ho aniso enti okununom monte ase se moyerenom ye wonyankopon do anase nyankopon ho aniso wode ehwe da bia wo sha ataade sesa wanya obi ma na isima wiwia wasan akwa akobro no wani enwu ade wanya obi a wonu aduane ma wo wanya de oprapra ofie wanya de wawo mamma wo no wasan hwe wo mamma wo tete wo no bowa wo na awie a wo bebɔ ne twede ama na no nyina paapai abra wo de wo nam abontene din kwasiade ya jimidie ememe te se ni nwu ade uwie a edubro nyada akwa gina ho so okobɔ mpa na wa hwa hwan ne beti onye bonsam ne beti wo wonyankopɔn ti wo frese mutirimu adene wo bɔ wo yere tirimoden mmarema wo no kora safo ni mu wo no ehia se wo dɔ wo ne yere no dɔ wo yere se wo arawo ni pedua sɛdeɛ won pese onipedua na wo bɛde onipedua no wakoto jacket asha to bi ma wo yere hye ento ma wo nkwa ho sɛ wodi nuane eden titwabie taduane eden so ma wo yere ni ye ne wo da Kristo wasempa no ɛkyerɛkyerɛ yere mu nyina so ka ho bi sɛ de bɛyɛ wonyankopɔn betie wo mpaebɔ enuanom mani da so ne sɛ moate saa ne mai ase ade fufuro so ɛka ho wonyankopɔn aka kyerɛ mmarima no Kolosifo nwoma nsankyemu dunkron Colossians 3:19 okununom monnom moyerenom na monhwɛ won ahometeye ya wo mmarima bi wo honom a wonom hwɛ won yerenom ahometeye so one ne yere kasa aso one bonsam no wotamfo bi na anya asem one ne yere kasa aso one bonsam na kasa na so ohia foforo ne anane na fofo a na wonom seresere ohunu ne na fofo na wo sere kyerɛ wonom na so one ne yere kasa no woteatea no na wo hye ne yere ahometeye na so tete no na wo hye na ahometeye o abra na wo se ne pe no na wo kansam degu na sum abra na mo se mo hope no na wo frɛ no honey sweetheart me dowo na sese wanya no awie no wanya ne wo pefri ne yere ho awie no ode nada ne agyanka ode nada ne akoa wo ne fie wo no si ne nneoma wo no no aduane ma no eto ne ntade so ma no na asa wo free baabi ba na obedru fie a wasan ba beteatea no oba ne se o medo akom dim you na de na wa mantem matwen wo a menyampo ni diye woni ma no ya ba ma ndem ma no na de na wo ni diye wo jimifo me kwameso da ansa ne koyo ba akwasea na se wo kunu atise ya obarima na so wo kunu a wakansam ya kyerɛ wo na wanya wo se wo yere no na wo hye wo ahometeye no eye twuwade wo nyankopɔn asafo ma eye twuwade wo no kora asafo wo twere kronkron mu ehia se wo hunu Kristo nkyerɛkyerɛ yabra bomo akunu nom monnom yere nom sɛ mo aramu ne pedua na mo nhye won ahometeye eye bone sɛ wo bɛhye wo yere ahometeye monfa kane do da no emra kane na wo kansam da kyerɛ no wo na ofe wo yere anu wo no enti ma no
meso mafuta mede mama ne se sɛdeɛ ɛbɛyɛ wukunu emre wo ho no ansa na wo meduru fie no dware wayɛ adwuma da mu nyinaa wo ho kankan abofra na dwonso gu ho wa gane na yagu so nti ansa na wukunu meduru fie nwumre no nso adware no nsia wo medu na ho ahwehwehwa no ankofa wo ba afofra mesi wanan mu bone bia edum so besiesi wo ho ebinom ka so yina ya bomre wanan kokra impo aba abre aba kokra wo ho bebon ho anka impo nkokrafo ne mrewafo nyina so ho anka omo so tehwa na asemo mienu nyina mabobɔ mre wanan kokra na obi ya ho bon a wo betumi atena so mdwem akopem owuo mu enti ehia se obi ara ho teye ehia se uhunu obarima ne so mɔbɔ Denti a wose wo penefise na wo ho ehwam onipedua afe egina so onipedua osisitia te se kokotowa na so na de wo te se aye kokko wo konkomu a yetia so na konkomu koki no waya kesiye wo gene dwonso so wo ho nye hwam bi mu ba ma bekwa kope oba afofra ne ho ehwam a wo gina ne nanso enti wo so hwe wo ho so ye hwe wo ne pedua so ye twere wo se asana wo kunu fragma medru fe ne twere wo se e se de bia wo fe wano ase de bia wanu mu kankan se akokɔ ho a twere wo se kane na wo twere wo se wo ho hwehwehwam na de wanu mu kankan obede ne wo twere wo obede ne watumi afe wano enti anuanom ye ne Mmara Nsɛm wo ho ma awarefoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo betumi aboa wo kunu na ne konkon kɔtɔ ma afoforo ama insiesie won ho monhwɛ mo nipedua so yi bone biara ni mu so besiesie ho yi sɛdeɛ wota ka asɛm bi sɛ sɛ yi onyamesom firi ho a ahonidie na wo ho sɛ yi onyamesom firi ho a ahonidie na wo ho ɛyɛ so bedi wo ho ni siesie wo fie siesie wo nipedua si wo sumie na sɛ woda sɔre a entasu atware osumie mu sei basa anya fe ma wo kunu nya hoto na wontume no da wo kane don wadi kyerɛ no saara so na mmarima no so akɔma mo ma remfiri de wo yera ya ma wo no ma wani gye wo mabunu mfie mu ana wo mabunu bere mu ɔhwɛ wo maso ma wo ɔno aduane ma wo ɔto wo ntade so ma wo ma ɔno aduane kora da asa hye ayo hye o prepare wo fie siesie wo fie de bia wa bre so wa adwuma te se zum lion entete no amono ayemonwono oba adintintima enso empo ohwe wo maso ma sade ɛbɛyɛ abusua ne betumi agyina ne nan so na emu nteteye efrese ɛyɛ bonyesam de tete abusua mu okofa wo befufuru bi ebetete abusua no boko kofa wo ba foforo de ba beseye abusua no ana wo fa barema foforo de ba wo ba na kom de beseye abusua no ntia bre nyina no mama ye ni Nyankopɔn enkyerɛkyerɛ so mama da ne de nyina ye mompa ye se de be ya wo Nyankopɔn hebɛhwɛ ye abusua so yerem nyina ye Awurade Mmara Nsɛm na wo ba ne so ɛdeɛ na wonye Efesofo nwoma 10:30 ɛsɛ ma ye nkenkan ase nanso mo maako nso mama wo biara no ne yere saa ara se ne ho na eyere enso emu ni kunu oyere emu ni kunu oyere wo hye wo kunu tumi ase ntifa wo buo ma wo kunu entiatia wo kunu se Bartolomeo no oyeti bonko so no na ewe nipa binim wo ho no mo a anasa wo kunu nya wo kwa na wo teatea no fa wo buo ma wo kunu yete sa Sarah Abraham yere no wo buo ma Abraham nti wo fra Abraham se ne wura 1 Peter 3:6 sade Sarah tie Abraham fra no owura no Sarah obuo wo ma Abraham nti Sarah enim se wo Nyankopɔn kasa kyerɛ Abraham enti wafrɛ no owura na so yɛ ayire no bi no ho no wɔteatea wɔn kunu kɔkɔ bra ha ɔno momu na wɔfrɛ ne kunu sɛ kɔkɔ do kulas sana ma bi no moteye wɔn mu wɔn kunu nom na so twere kronkron no de Kristo Mmara Nsɛm no sɛ etwa so wɔ baa
wodi wo buo ma wo kunu da wo buo adi kyerɛ no na bra wo ho ase ma wo kunu. 1 Peter 3 verse 1 ɛsɛ Sara na mo ɛyerenom momra mo ho ase ɛma mo ara mo kunu nom. Na se ebinom antie asɛm no nso a wafa ɛyerenom abrabɔ a asɛm inni ho so anya wɔn. Ọba suban pa na brabɔ pa ebetumi ama wɔ barima no asesa. Ɛfato ho sɛ wɔn mo ntie wɔ Nyankopɔn asɛm mpo a wɔbetumi anam ɔbaa no abrabɔ ne wɔbaa ne suban papa so abro asɛm biara ni ho ama barima no asesa. Ɛno nti mmaa wɔ Church of God Asafo ni mu no yɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mu wɔn kununom ɛna wɔ buo ne suban pa di kyerɛ wɔn ɛbɛma wo kunu ayi wɔ kunu pa ne bu mfu bio anaasɛ wɔn mmɔ wɔtirimɔden bio. Na sɛ wo kunu hunu sɛ wɔyɛ ɔyere na wo bu adeɛ na wo bu no na wo bra ho asɛma no a abufuo na wɔn na kuma mu nyinaa bɛkɔ ntɔkwa mma fie hɔ. Na wɔn te sɛ wɔn mo toto dadesɛn bɔbɔ wɔn ho na yɛtoto kyɛnsɛn bɔbɔ yɛn ho da biara awia ne anadwo nti da koro bi abɔfra bi kɔ sukuu ɛma na kyerɛkyerɛfoɔ ne bisaa no sɛ papa din de sɛn ɔsɛmɛ papa din de bɔnsam na wo maame nso yɛfrɛ no sɛn ne din de bɔnsam baa na wankasa mu nso yɛfrɛ wɔ sɛn yɛfrɛ me bɔnsam ketewa. Saa na wɔn mo frɛ wɔn ho wɔ fie ho ɛyɛ barima ne frɛ ɔba no sɛ bɔnsam baa na ɔba no nso agye sɛ bɔnsam bɛɛ ma menya wɔ de yɛn ɔsɛ kwana kɔdware wɔ ba no bɔnsam ketewa no kwana kɔdware no enti wɔn de wɔn yɛ bɔnsamfo abusua bɔnsam barima ne bɔnsam baa ade nkyerɛ sɛ no ne asɛm abɔfra no te de bia na na wofoɔ frɛ wɔn ho bɔnsamfoɔ kane na wɔfrɛ no wɔdɔ yewu makoma mu tɔfe ɛna de yɛ nte saa bio ɛna de yɛfrɛ yɛ ho bɔnsamfoɔ bɔnsam baa bɔnsam barima ɛnuanom sɛ mopɛ sɛ mobɛyɛ nuanom wɔ no koro Asafo mu sɛ de kra kronkron no se a etwa sɛ uhunu wasɛdeɛ ɔbarima wo na woyɛ etire ɛna wɔyere nso wohyɛ wo kunu ase fa obuo ma wo kunu mmarima mo na mo yere no yɛ wɔn ma pie keka ho yɛmrɛ ni sadeɛ nanso munim deɛ yɛntumi yɛ sɛ mo mienu nyinaa mo suro wɔ Nyankopɔn a adeɛ baako a wohia wɔ mu wɔ ɔma yɛnkenkan 1 Corinthians 7 verse 14 ase na wo kunu a wɔnyi nie no ho ate wɔ ɔyere no mu na ɔyere a wɔnyi nie no ho ate wɔ kunu no mu anya saa deɛ a na momma ho wɔ fi na afei deɛ wɔn ho ate. Ɔwɔte ne Paul ɛkyerɛ nneɛma mmienu wɔ ha yi na sɛ ɔbarima no yɛ ogyidini a na sɛ ɔbaa no nso yɛ ogyidini a wɔn baa no nyinaa ho ate na wɔn mma nso ani gye na wɔbɛyɛ kronkron sɛ nte saa na sɛ ɔbarima no nyɛ kronkron a ɛnɛ mma nso ho nte. Ɛnuanom ahunu nsunsuansoa Nyankopɔn asɛm no tumi ɛwɔ matumi de ba sɛ mo mmienu nyina mo yɛ agidifoɔ na sɛ mo mmienu nyina mo ho ate a mo mma nso ho bɛte mo betumi atenetene wɔn mo nya mmɔfra a onum nubɔne mo mma ɛma mɛyɛ mmɔfra wɔyɛ asoɔdenefoɔ sɛ mo baa no nyina mo yɛ setie ma wɔ Nyankopɔn a mo nya ɛma bebire a wɔyɛ asoɔdenefoɔ nɛ yɛ wɔn nkɔla pii no ana wɔ hɔ a wɔn nyini yɛ bosha na so wo ahyase ko tie na wofoɔ every sɛ wo kunu no ne wɔyere na ne agya no nyinaa yɛ kronkron a mo betumi adi mo man ni mo kana kwa ahotie mu na sɛ nte saa de a ɛna mo ma ho nte ɛmɔfra ne benyini aba abɛdane nipa wɔn firi Nyankopɔn yɛma bɛba benyini abɛdane wiasefoɔ yɛma ɛbenyini aba abɛyɛ asoɔdenefoɔ nanso sɛ wo Nyankopɔn hunu sɛ mo mmienu nyina mo yɛ kronkronfo a emfasoɔ ne ade betumi asinie na wonyinsɛn wɔ ban mpo na wo Nyankopɔn ahyira no dada. Monti Luke angometi ba kunche munum Luke 1 verse 5
Yuda hene Herode breso no ɔsɔfoɔ bi tena ase ya wɔfrɛ no Zakaria ofri Abia asɔfo kuo mu na ne yere yɛ Aaron ɛmama no mu bi a wɔfrɛ no Elizabeth na wɔn baa no nyina tene wɔ Nyankopɔn anim di Awurade ahyɛdeɛ ɛna tene na ɛdeɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm okunu no wɔ yere bi sɛdeɛ Luka ɛkaaeɛ no Zakaria ne Elizabeth wɔn yɛ Yohane suboni awofoɔ ɔno no wɔbɔɔ yɛn Awurade Yesu Kristo asuo saa okunu no wɔ yere wɔn baa no nyinaa yɛ ateneneefoɔ wɔ Nyankopɔn anim wɔn mu di Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne teneneedeɛ nyinaa so a ɛho ni asɛm biara munim ne yɛsiiɛ na wɔn mu ni ba kɔpem sɛ wɔn bɔ mmerwa ne nkɔkora na wɔn ɛwɔ wɔn ba Yohane suboni de sɛ sɛ wɔyɛ ateneneefoɔ nti de Nyankopɔn ka yɛ ne Luka hometi baako nkyɛmu dunum Luke 1:15 ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ Awurade anim na ɔre enum bobesa anansa biara na Awurade honhom kronkron bɛhyɛ no ma afiri ne na yam impo mpamotwa mu hunu yɛ Zakaria ne Elizabeth yafunu mu aba Yohane suboni na ebra no woda so hye ɔmaame Elizabeth yafunu mu wɔ no na honhom kronkron ahyɛ no ma na Yohane suboni nyini yɛ bɛyɛ wɔtene ni wɔ Nyankopɔn anim Yohane suboni na wɔyɛ nipatene ni kɛseɛ adenkyira ɛfiri sɛ wɔyɛ wokunu no wɔyere atene neefoɔ yafunu mu aba arontianuanom mopɛsɛ momma nso mbɛyɛ akronkronfoɔ ana mopɛsɛ momma mbɛyɛ ateneneefoɔ ana ɛne montena bomu sɛ wokunu no wɔyere sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn asɛm kyerɛ na mmea nkasa mede mani wahunu yɛn wɔ anuanom wɔ Church of God Asafo yi mu na wontaa hunu mpo sɛ wobɛhunu mmɔfra a wɔ Asafo ebinom adane akɔre nsafo ana ebinom de wɔ ho hyɛ no mabɔne mu de sɛ mfato ho brother Daniel Sister Lizelle, Sister Luz. Wɔn mo nyinaa nyini yɛ wɔ Asafo mu Sister Ruth. Maniwa ehunhunu mmɔfra wɔn awofo ɛnante Nyankopɔn akwan so te Nyankopɔn asɛm a wɔn mo tete wɔn ma wɔ Nyankopɔn asɛm mu wɔn ma nane amane wɔn ma enum nubɔne yɛn ne Kristo nkyerɛkyerɛ a yɛma mo nyinaa te aseɛ na yɛfiti prakɔpɛ mo wɔ Nyankopɔn empire na mmom yɛwɔ asɛdeɛ bi a ɛne mpaebɔ na ɛnam sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ no wɔhyira yɛn wɔ yɛn abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ ne mpaebɔ no ayɛ bisadeɛ ama yɛn yɛde kan sɛdeɛ ɛbɛyɛ betumi akyerɛkyerɛ abusua bi Nyankopɔn asɛm afei adepa bɛn na sɛ wɔ Nyankopɔn tie abusuafoɔ anafiefoɔ a wɔ Nyankopɔn asafo no mpaebɔ mfasoɔ bɛn na de brɛ wɔn afato ho agya anaasɛ ɛna a wɔne ma nyinaa firi wɔ Nyankopɔn mu sɛ wɔn bɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn etie wɔn anuanom mɛsan so tonsa frɛ mu bio mɛne da so nsɛ mo bu mfu mesra mo ada mo nsa ne mmara mo besua Kristo mmara nsɛm bebree ebia mo amu na mo bɛka sɛ masua no ma bibra mansua mfiri nsɔre foforo mu fa ko ana mo wɔ mo ma yɛ nwene sɛ ebi a meto ahyɛ mo so ɔkwan mo fa so bɔ mo mpaeɛ na meto ahyɛ mo so daabi mede Kristo mmara nsɛm Kristo nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu ɛna mekyerɛkyerɛ mo wɔ ne yɛtumi hunu wɔ Nyankopɔn ne pɛ mekyerɛ mo mfomoso ne de yɛte ne yafa de yɛ papa no bɛne da so ne sɛ mobɛsane yɛba monsane mmara dwoɔda na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ wɔnka yɛ ho ɛma yɛntumi enwie yɛ ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm sua and brother Daniel anuanom yɛreton sa afrɛ mo aba Awurade mmara nsɛm foforo ase yɛbɛba so dwoɔda sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa ɛno bɛyɛ da ɛtɔ so nsia dwoɔda
Philippiano no emremo na yebekɔ so wɔ meamea ahodo wɔ wiase afa na nyina sɛdeɛ mu krom mmerɛteɛ ene kasa biara mutie dwumadie nso wɔ mu no tie biara no na bio yɛda Onyankopɔn ase na yɛda mu biara nso a ɔbɛka yɛn ho ma yɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no ase na yɛsan so return sa frɛ mo sɛ yɛwɔ dwumadie ahodo bebree no ana mobɛtumi atie no wɔ UN TV so na mobɛtumi nso ahwɛ bi wɔ yɛn nkɔmmɔdi bi ahodo so anasa yɛn social media account ahodo so yɛwɔ apaawa bebree wɔ hɔ a mobɛtumi ahwɛ no wɔ yɛn YouTube channel so ɛne yɛn nkɔmmɔdi bi ahodo a yɛdidi dwuma ɛwɔ afidintentan kɛseɛ no so ɛyɛ dwumadi a ɛdi ahim na yɛne da soɔ ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa yɛbɛsa ne hunu yɛn ho bi odwoda mobɛnya mmerɛ ne adagye aba betie Nyankopɔn asɛm yɛda mo asɛm bɛka yɛn ho ɛne monyam ne yɛne die ne yɛyɛ nka wɔ Nyankopɔn da na nsa ne yɛbɛpɔn no bɛsrɛ mo ada mama yɛ nyina yɛmmom na yɛmmɔ mpa yɛtiawa. Hahangad ng iyong pagliligtas. Nawa, lagi naming maisapuso't kaisipan ang iyong mga katwiran sa araw-araw. Wana wafra won. Mawan mo kuno watina nensin. Mawan kyerɛkyerɛ ntina yɛ na koma. Na yɛ na twinim. Saring alalahanin. Yɛgya yɛn haw Wala kami. na yɛ dadwene nyinaa to wo so. Yɛwase tena mu amanneɛ. Yɛwɔ gyidi sɛ mangyari ang kalooban mo po deɛ sa bro amin. ano Salamat po, Ama. Iyo ang lahat ng karangalan at wɔbɛyɛ ama yɛn. salamat sa lahat ng iyong kagandahang loob sa pangalan ng aming dakila. Yɛsrɛ wo sɛ ma wopɛ nyɛ hɔ. Wɔn animuonyam ne adɔyɛ nyinaa ahwɛ wo ma. Ɔyɛ agyenkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen.
Mama ina yensanka Madoni shure free na jawo srinchen. Adamon kwa jeni ayarose free na radi Yesu Kristo. Na hon kronkromon kabumu. Ene na kuma mo heneda. Sisi ene da ne da yin amen.